one. Me and Cassam, Simon and Anomo. Night is a dim fear better a hassa. 300 years. 300 years. The Sawabu Sapa, then say who could there, Nanama be a puno. That's a was we are do for the pet, and that's a 77 years. Oh, Baba Hadia, on bet my bow and if that. He said, dear Omo Pen or the alcohol. Abusan for me mom nyina akwa ba emba Nyansapo TV so se me kase Nyansapo a na wagye me so se yesane na obadwe mma kwan so se de ne dedi kan a wo hwe me a meso se obe like channel no obe subscribe obe share mo bibiara anya bi ahwe comment section so eya wo dia eya na wakyere wadwen ama no aye kama enne eya wukude ye toso mienu na wukude ye toso mienu edi Nyansapo TV for aba be piemu e okumase Kwadaso Aburaso na Nyansapo for den e na yebeje ne wo ha sei enne awukude ye toso mienu yebedi no e wo Kwadaso Aburaso na ye Otumfuo kudapaku hene eye nana mensa tiabode toso mienu nana enne nana edi wukudapaku Kesse ode hye nana mani monyam se nana no madaroma okra ne man waboa no ama ne man etiapo na nkoso afei ahoto asumdue ewo ne mamu ene dwumadie Nyansapo TV for ya bepiem wa sei fetia hyase kosi awieye ye mfa nkame ye de ni nyinara ebre ewo Nyansapo TV so nti meso sei ene ye ntena emre yen ye hyase de akowie awieye se ne ya hye wo bon sa pepepe ene be ye so e de ama medin ne oba ye suama ye bo a ye hyase ne fa dwumadie ni nyina embro enya na ntia se kudapaku aye Bossom Kesse asebe mpredua na so ye ana asebe na yemboboa no ewo eye Kwadaso Aburaso ne ho ene na kudapaku hene na na mensa di abode otoso mi Otumfuo kudapaku hene ebe ye amane ene amamre a ese na fata ede amana nanom takofi ene nana bibi ya wonom enyina ya Bossom Kesse asebe wonom aso ye ewo bia ye ya mene wo eguso adwum komantine se ye nana afa fufuo dia na se de konfo afade titie no konfo bi afade eni fufuo enti hu se ye nana kudapaku hino Otumfuo kudapaku hino nana man se dia body otoso ni no afia fufuo a na de se nkyira se nyina eno no enne ya ukude wa pimpinu ne aduonu nsie na ukude otoso mienu e danso ene na ya ba be piem e wo ye nana kudapaku Otumfuo kudapaku hino na so ye eye Aburaso eba bedi ene awukude na mana ye sonko ene de se ne sidan so Bossom a wono nko ane wo eda ye yi ato ama asanteman wono nko ane ama ne da ye di ne da ene ye yi ato wo afenu nyina wo da ba ko asebi ye de som no wono nko ane wo da Bossom wono nko wo da ba ko asebi afenu nyina no ye di dai ede ye ne nkadum ye kudapaku Bossom Kesse a wo eye Kwadaso Aburaso na ye na eye Otumfuo kudapaku hene ene sebe mpredua sanana no matena nkonya dodo na so ababe jano afre fufuo edi na ukude no sede ye nananom akonfo sifa omo no ena hu sie nana mensa di abode otoso mi no Otumfuo kudapaku hene afa no ho amanasi ayefe ena hu no eye mfoni no so nti we bie djuma die so hu no ne hye so se ene eye ukude na ukude na amane ne amabre obia no nanom aye na nananom se afre fufuo ade djom na sabi enflame so de jomo edi na taachei nana edi sabi producer adumfo yi eni before nana no mafrei wo mo gwa kwaye de piem nyina yegusu aye de akire ebobo ho na sabi ye pa ebe mu ti na chekire boa yegusu a ne adonsem musuko ne wurewure ne ahwe de ti ene Otumfuo kudapaku hene nana mensa di abode otoso mienu ene sabi na tena nkonya ene atwema manfo man ene Aburaso man nana no matena nkonya so afira fufuo a omane akyere eye bia ya kudapaku Bossom Kesse aso eye wode ta kofi so aso eye ewo no enti ene ye hwe nananom afira fufuo yi enfa no mode omani ekyere wono mode omani ekyere eye ta kojo eye ta kofi aso eye Otumfuo ta kofi konfuo ehunu se se bi ta kofi so da ha
ibi ya wonom abosoma koni asa bebebe abosoma kukudam wonom nyina so ye ewo kurodua yi mu enti ne nyina na man sadi abode otoso eye mi Otumfuo kuda pa ku hene ena ne yede nyom eje ne tata ewo mfoni ne so a wo so wo hwe no sadi kasa mfoni ne so amane ne amamre yanto na se ena ne wo so wahu bi ewa hanom nyina ye ni se apoma so mu bosoma apoma so pamnom abosoma kese pa ena wonom nyina aso ye ewa hanom a enye asem kuma enti ene ye ma ne entina se ene wukude ne ye sonkono ene Otumfuo Bossom Kesse kuda pa ku ene na manne ne na mamre wo ma ye ede ama no ama wadi mu afiri mu nyina na se obedi ade ne ene wo ma nkonya anuane ente hye no so yesua asante amane ene amamre ede afiri hanom bia ye ya wani egusu a wo hwe nyina Otumfuo kuda pa ku Bossom Kesse na so ye ena ye de wo ababe wura ye isi dua yi yenya na ntie se obiri konfa na ochewe so abese progo fe yi asebade fifi da koro no kuda pa ko Bossom ono nso so bese a udua ye ena wani gusu a ohwe no enti amane ene amamre ene wukude ne so a eye ene se ne wukude na film nyina wukude to so mienu edi wukude a ne dikan ye wati ene na chi ba ye no dikan bi di ye eye wukude a ne dikan na idi akwaside na to so mienu ene eye wukude to so mienu e wa afini mu enti ne sa enti amane ne amamre bese dua yi eye sebi ensanchene akuda kwa ku Bossom yenti abakosam na yensua de wo na dwumadi a ekoso yi opanyin memo akwaba yes sir wadaroma ne frausen ba cho mi dede na nakwa koso hene Aburaso na nakwa kupoko koso hene Aburaso na yedase ene yenya wi yebesre ama wachire ye ede ye mabunu de bia ye hyem a ene ye pese ye ginchire na mososo munim die mu no mo kire ya bakosam ne amamre ne amane aya na tadwumadie bi sei echi wada wo made ekoso yi mebisa die na ekoso yi afi abakosam ben e de ta kire mana na mo kire me nema bebre jo na so me nso me bebu atom sim ade bi bom ko to bi etu ho anam jo na de kakra na fan se e me de kakra ni se na na no mo bedi enkonwa no animo no enema bebrebe right nti se ntanete dia ebechimi ema yechini ya ema nipa be se na ya sese o mu nyina no obi no kubo mu because na akonya no tano nti o mu so hunu se ebia na nanu gina yo mu gina ye no ebia o mu de sika kokko ana bi hye ahyasie nti o betutu yi se de na mo penti na mo ba ye yes nti e ba sa no if I try my own say, I did say yes, nti na nam 2-1 na mo ane ade akwaye say mpanifo be say 9 de wo mu nyina akwaye krech ko e wonam sa nkonya sem ne ntia ya wi no ena nana e baaye ana oye nse dabi ade na ho ye nyina no e wase esane tie de a ye ko gu nsa wo ana Bossom no akoye nse ade de se yehu yesi ansa enje frɛ tinipa na na wu ye aka nipa ba ko nje frɛ no e wo nkonwa no so ami apim no pen na on pese o ka no kore nti a kirei ana ye nsa se wa anka no kora ana de besi bia na dadan na chi ama ono so ai akọ ndina nanu me wofa otie sisi ye otukrumwa aya owa anu abetena kakra no asan so ko fie ajo yes nana no sa abre no otie ase no ne fe no aduani nana aduani obetena akonwa no so na timo ko ye ana ba akon so edi ana mpamfo ne nuanom ne bia no frɛ na okoto ekosta asase wo bayre afasie bon ono nso ne fe togo edi ano mo ne frɛ no nto ono nso ti ono nso ko ye afi de ne mo ayi de frɛ akiri na de se no enti e bansa no e ma akonwa no e da mpan maya obi asuro se de obetena so ne wo na doso sa ne beba ana me nso so e ba amamle ne amamle me na na amankwa me firi bodoma se
Aburaso e friend Bodomasi me kan Jesu no Bodomasi ebusua nteme nso so to wana ye kwasi ya ne se ya mana na nka no kra ono so ko teacher so kan also by obaji tum se ampa se omuye ene se ye gunsa twa adwan akese ama ye design wo ti se de be ya de waka no se de tie bia ye pe no kura bi wo mu a e betima afore no en oni aka okay ene se yo ma odi asem to ye no se yo asem to we ya se tene na bodu abode mensa e ma ye no na nka ne nua se tu ena nka ono presenka oni ono nka ye na dwen se ana se tu no mu free amantuom bra obri ye bo ano mu ba bebrebe ne ye nyina no suma ya ne da wo manim ene ku dopakuo Bossom ene ne di wo manim to ono so ba ye no ono so be hye ho enti bia ye si wo sesi ai ho no be hye ye bia Kesse ye si dan finfin ye be se pa ne ko na haban etase ne ba Nyansapo enti tema me be hunu ya me hunu ya se kra na nanano na chichidie edi wo manim nanano ba na chichidie di wo manim chichidie edi wo manim aya me ankasa me ka me ho ayi bia na se me kasa me kira e be se mfia hasani ya me ankasa e be teye sa ba kosam no sa anso sesi a me tia sesi a me ne wo kasa yi a chichidie na ofie ho chichidie wo fie o sesi a do bia na se pe aya o mo nanti etwa ho hia say ya maya ye mia pono no a omu pie emo ye bia pono se kimdu a omu pie no mo pie enti omu dua na sesi a me to a me kasa yi bia na me te na mo fra me no omu ho enti na edu sabre bia na mahunu se ampa titi obi obi chere na achidi asem a odi ba mu ye wo kan wasem se ye kasa yi omu dua na asem omu ho so mo bo Abosomfo no Abosom na wo ni na wo ban ani nkonwa no ban yes ani obi oba betena akonwa no so bia no omu bo ban enti sakane titi ona nanom kire be se sa dua na esi won sebe bradua na so obi da ho na se woda wusum kura no a ni akobo dua na abana ni bi edi dware no a na ne ho ato ti dua na da ne aduro ye duro Kesse nana ne se abakosma wo kire ye mama hu se uku da pakuro no eze uku da ye diri uku da pakuro no eye nananom adawo ma ne masa di ni bai pachai nananom ne masa di ni bai ya se di no omu ne diku da pakuro e omu se du ba bi a etwa dwan kwasi da de na omu ti no ani omu ayi nyina no aye ku da pakuro da na uku da pakuro na kasakra ye de ade aye Bossom Kesse Bossom aye nananom Bossom na ye tu fira manchu mu bai nananom Bossom mu fira manchu mu bai na so ye no ye mabunu no ye tu uku da pa se bia uku da da uku da ne da sefa ye nim sa abakosim bi se taye kire na ya ne ta bisa no abakosem na taye kire ni sakane tete wono edu ku do pa ku ya sa akwala wanti oni no ose asem na ochima ku do pa ku da sada no ye da bia ye mpie na ye Bossom Kesse entino nananom no mo wo ebuo bi da ha anim ho aya oba se duro chiwa na se wo ye be ma na se duro chiwa e do tena bo no so no aka wonu asem e do tena bo no so aka wonu asem na e bo ne Kesse ano ye tia se ye do atena so enti e wo wo no na wo so aka no kore no sanity enti nananom ba ye no so na fie bi wo ha se wo sabe wo oba na se wo bo nsa wo chima ye do kwotena e ho ante ho no udi nansun wo chimawie ansa na ba fie enti nananom ebrawo bode eto bayre ni woni na wa wo tisa e ho no ono ne no ade ma ni agoro bra Kesse nanam goro bra Kesse etwa kure nyina nguhia ansa na ejawo nansun no so a ansa na ejawo ni akokoro wo amon fie se na bra goro no sabre no na ekoso pa ana na ye wo nsuo bi nananom wo nsuo bi wa ha
ano so ye friend no aboabo abena ana ye wo nsuo bi wo ha ye friend wewe afia and di a wo no din na na twen asa nsuo na America na sisi ana misi mi refine ye fe ni pinchame ada ha ya na di na boy no ho wewe abena na ba fia no yes edi sound madin yes nso ni ye ma na abo abena na wewe fia na pinchame ono so da ya enti ka o mu nyina bom ansa na ye sori a etimi akọ nsuo no so na mfanse nso akọ yi Appiah bi akwaside bi a berada ana se bi a okude ye ko ho ni ko yi ana wo ni a wonya amane me ne kura na me mita akọ ho ko na me ko yi Appiah ma wo se bibia ye be kire wo ye wi a na anu no wato na be sin ne nyina sa de no wo ne kura ya ko ho na ya ko abo ye ba ye be se no ko na ayo wewe ho yewie ne ba ye kan ye ne wewe ne ayi ne bom paye ansana pase ye betena se enti nana se tu a wabai wono ana bae ana wo yense dabi betena se adam fan se niema ye kochima ebo abusua no etugu enti obae na obeso akonya no mu no benefo okromo anso talechi dua bode mensa talechi na nkani nua ba ko na nkan kofa eti ya de no koma yewura santimewura na santimewura ye ne se dabi anya ose tu mo open wo obi anani eden aya obetimi agina kono na wako adi nanim ampa nananu bebo ya manye mesu mu taachire ama yeko asantimewura ho akosi bi be kire no asantimansu wura so hunu se nana se tu nana dua bode amensa ba na no se ha we na mepe no na o ma na si bi kire no ke ba sa na akwa te se ane ye nyina de yenimo de yenimo e baba na beta na chi na bibi o ye bia no ai toti e musa nana no fra man ntom ba no nana mo din konwa e fra man ntom ba ai o mo no e wo the same e na omena asifo na mo so e wo ho ye me bere wo ye kwasi wo mu no so betem buti bibi e kwasi wo mu na kuda pa ko so timi kwasi wo mu enti saa nana no nasifo ni bi ni enti yemfa wo mu eni agro enti yakoba se brebi aya ye ni nyina no ye nsanka ahemfie no ke ye no ekwa no sei ne yense dabi se Kesse ya ahemfie no okwa na no a ebi anaka ebi eba edati ama abebo mu mpo bo ye mu bi enti de ahemfie no ko ne sei kotra omo nanana no gina omo no ifana anana modukum asefo amadodo asefo nana ene de wo kire ye neidie ne se odwa festival no edu ho no ma adaje ni posoma mokora o dabi edu ho na se eba se nana no Kesse bia asantemai wura Kesse bia o twadwura chesa wosre kwan no mu de omani munyam akota achiri yes enti esi nana no na so o mu nso so aye Otumfuo ne yere ohene yere ana tiwi asante hene ne yere ana tiwi ne nua kuma ana ewo asante fe nana Aburaso na bese o mu na kru no ono yo mo enti e be stresse de yenim ana de yatie no ani aka na mmom edu ku do pa ku da na se nana no sori gina so mu di ku do pa ku da wa afashe so na mu di ana nana no so wo no so Kesse mu twa odwura afashe no so a eno so odana no we no na mmom yenso bodoma se fo so no se wo tumi a yenso ye de yenso yedi yede eno so ye ba ye si wo mu so be se ya mo so aso ate se ade se ne bodoma ya na wo ade se ne nana bodoma se fo enso eye no enti ba sa no e ma nana no
jai krom share yensa bodumase for nsa bodumase ensa and say take over na ko bo mama dia o mo se ne kwanda ho na hwe ye say bi ani aye maje ye wi ani blue anwumra na ko bo mama ne se kwan a mo de ma ye ye nsusu ye na ma ne ho ese na Bossom tumi wo mu pa wo ani enokre aye Otumfuo Bossom Kesse pa enti ada na madua bode mensa kwa akoshae no ofra me ma me bo nchi dom enti tama wo so ani na me gina nchi aso na sene yes wa nyame yesi akwa reset wo mo ko be bi o mo de bodoma sene ene na ho enti so hwa tete amamre no mu ne ayi a na na no ba no mbetre akiri sei na no ma bodoma se fo so na kwa so bia woni be o te ye trapa etepa no sa bonkum sei ba kusi itire ana na no mo so atifa ni sei ekudro ana ko so finfini cheche ya abakosemi waka besin de yesi we eye besin na meka kan so a besin ma hu bi wo fe yase ene nema behu de to so mienu so ha wadaroma e kire sen de menim kakra na nanom ka kire menie satem a Otumfuo ba na komfa no chi no di nanim nti anochi komfo du ana wo twem na otuntosuo sana orbese no tuntosuo no bu hono ale na afifiri dua yi ana be sepan ko na aban ntosuo nso ne bese ana wo we no ntosuo na vivie no enti na me ka asem bi se sa bese ya esiwe ni dua na esiwo no me anka se me sa me na nanom no na ite se adimfie be se ahasa 300 years ana dua na esiwo no enti se na nanom ye bibia na bibi bone sikrom ha mo kwaye sa bese ni bia nom ni shedura wo ye dai ye tai nom de se no bia akobo bia kuna beti na yare wo ho ni bibia wo ekọ yo na masente pen se we konfanochi friwa Bossom we na to so mienu eyamba no krentina na me ka se tema konfanochi efri ebetwam wo ha no otu besen na tum ntusuo no tugu fomo se tumi wo mu pa enti konfanochi penso ene ma sa besi ene duan besi ne no mo mabunu fo ya nji bibi ndi so ebi atetere na na ho o tetere na tumi wo me pese me se enne ye kasei tumi ne da so na me kwant kaka ase tumi de sabe prebiasa dua ye siwe ontiment na se e ma sabe anomaya emisi so anomaya beifo beifo din ba kono no anomaya jo enti we beifo kura na se kura na anam sa comfort na che dia sa die we e wo sa kura die we beifo a wonti o nya wa fofra wo mfa ho obeyi wa mo abebefo anya wo ka mo ka obebefo sanity enti jealousy tumi wo no mama ene so mama tiase say ye di be mani odinfo na tena konya so yes na mama tiase sa eti be ma o wa kokudro anna sa konyo no tena so na sa wantimi antena so na sa wotena so na sa wantimi anya bia na ne wa anka se efiri wo se ebi ana sabe bibi da akonwa no ebi a wo pekwa kofa ana ne akonwa no bia no ebi kini mu ahwe that's why you do food pe wa akonwa no matiase na mesen hu ade bi ne so nana bra na eba no ndo
Fita. When I can fita. And such a thing. Dear a truck a cranny say. Answer a do sabre ya. A do Otumfuo Aburaso be treasurer. We trade for the fita. And an answer who say, could there Cassena wood here? One team flattened to Manako. I say, would dinner rich. Na ntama okose no ono nso eye bibi wo ha wonti ni mfiri urachi sade na meka no na nka so wode ne pe ebe ye bibi sei nti okobọ na ni ura mane sa de sei ana me pese ne ni ura nso ma no kwan nti na ese ofre fita ese ni munyam se no ene wo mu efrefra ni na akwa ese connect to sabe Otumfuo ekọ baabi ana se asantemai ekọ baabi ana se ekọ baabi na enura fita ebo na bofo ho ban no sa pepepe na no so ehwe ese ne sanity de obeye ebi se wonti mfra ntuntum na sa nto ka kire ese nyina ye mfra ntum fita ne mfa mesom no nhye ne nam kase mate na de obi amesen bisa se wukudei ye di no that breben e wa afinim e na afinu so ye di no mpre do sen sa ye hwe tete mire no mu a awukudei bia aya daduanan fodo beba edase beba fofie beba fofie no nso edi aye onwoni fofie edi eto na fofie no enya nananum kudo pa akuo ada pa poti but omo tim bebie epono no egu ensa kakra anase omo gina ekwa na no no magonsa na egu akude pa aye akude se de ne ye hye abrempon ayide no eno de dibie pono so kude bia ya da bia na bia nanum bie pono atiase akwase de bi kire Bossom atiase na ni sei no so mebisa sei akude sei ye ni monyam sei ahokwo timi ba ebe ka ho mamudi anase nananom ni kroma na ni kroma fongoa aho na same kasa on same kasa na atoto ne nsa frɛ mpanimfo entino wa wo mpese wa akiri sa wo ba ho ene obi awabu ne nsa obi afan sɛ wo mu ne nsa wo yɛ oba wo mu wo nsa na bia te sa de a obetima ba ho obetima ba ho na sɛ wo abu nsa pa de ne sɛ wo kude na nanom abie pono na sɛ wo so yɛ dufolu pɛ na sɛ sɛbe mpraduasa o ba behwe ade akwa obetima bo wani fra ebi sɛ de omo mpe no de akọ ho na bia na woni muso e de bra akọ ho bia na woni nti na ye to bebreba ye sɛ obi a wo chima bia no ma ho mudi kanka tro bia wo chima ana wo bu nse bia ma ho ebi sɛ ba na sa ye futo fufuo ye futo kokɔ ye kusu ye guso edu ba bia na nan mutwa edwan edu ba bia umtwa nkokɔ no mo de asre na na esre wo esre sɛ obema ye iboto ma ye ma ne de ekuta ye nsam akokɔ na ye de bese wo na embomu no eduru ebia dase ya ene ye behye awukude kase na de abesom no ama Aburaso man ni bi ate enti na wo no bebrebe a ke na ya ka ho na sanity chesa obi a wantimi ama ho ene obi a wabu ne nsa ana se bi a wo yaro da ho na se okase wontimi ma de a ene chese yen hyawo se bra ba woni gye ho so pese so behwe se ne amamere ne fatiti a handa ho no tie mpaninsam so aka Ebenezer se afrani a ye di nkomo yi sanity no tie mpaninsam na onso ere ebi a na wo nso so no ebi a na okude bi wo nso ebi a onso fie ana se ebi a dabone onso konso so a betimi ayda yi ebeduru ba bi na wonso akoye oba pani ofie na nya adwuma we na obeye biem na akoye bi aka na onso anya bi aka nokore sanity nokore nana de twato ni nchirimanti wada ma abeboa yen kwan ben na yen fa so enkura ya mamere ne ya manne seye na ntina se afebo ma yen de menim kakra ni se ya na eduru ba bi a obi ho a ye baatan obi o so ya akoko nini na ebi a ye bo edwase no ebi akola bi a na dwene se opeso obehwe bi ebesua bibi mfan se life history ebi a obehwe ne ma me se ko ne papa se sai ko na obebedwam dodo ebi akola nso e talent aya wono nso wo su no school bi wahu na sa opam akola no a ebe da ne enakura na ebi a ye bisai na ochina ebi a mu ko school
na teacher ni bi ko busa ne say enu ade na ye abom kuro mu a ebede na otimi wa mabi wa mehwe bi nti wa ho je kwara no kwan makwan o mmra nchen panifo nchen na o mmehwe je sabe je ye ne de ye ka so ahun no mu so de akosua apakwasam no mu so edu ba bi o mu so ahun se usuro nana we de mu usuro no asa usuro mpanifo so na ansa na opanimu akwala be suro ebe sua mpani enansa obe sua bibisa no chasa ne maame so ne nsa na no so akohunu nana die ni akonya we ye die ebi asesedwa ebi awe ohun chasa na nana obisa no osua na mfanse bibi ehobi ano mo so ahun se bibise no efiri sa akwala ketekete ebi awoda ne ye mkura ye be wo no ana ne maame ana ne papa be wo no na wodi akonwa firi ni maame anansa ne nana yam ne ba anansa ne papa ana ne ba eba nsa wo tete akwala na wo sha wo ka akwala no kanise eba nsa nso so akwala no be den teacher ne enti wo ntimi enti teacher ne betima chena ko sise abatan for na mwa ye ma ye ma no ni nje omukondo ye na mamre ne amane history ankanka history ni geography no aye amamre ba ko free history abako amamre na free geography abako history yes every say we are American one say kontomre ni wanwani ni yi e beda na akwara na hunu say ye de kontomre si jaso ansa na say anasa mpese menwe kontomre ise wosiansa e kwan be na wo fa so a wo twa kontomre de sisu kakra ansa na wo de nyema bi agu anwa anasa enwum an wa yaduane chese yesu Matias yesia usia so abehu Matias na sa wo kan kula ni sha be den ana kwa timi ebi asa abre no kula na mfa ne se ada no ri anwoden wo se ya de se ya be nkwan wan kire no 20 menye be de Matias ofanyi yen na wase bebre wadaje wonyama yen na wa kire yen amamre ne amande kwan so abakosem tai dwumadi yedi enei echi ama yesu bibi afim ye dase bibire dwuma de Kesse koso ha sei ya hyase nyina ye de ho popoye bre wo ye se de besi wo ha bia ne be mo wo ampa so ye twago nyina so ya boy ho modern ye boy dwuma ye mo wo hu na so so tie bi abakosem ne amamre amane ye de twago bia no e na pese yesu de de bia no bibi koso sa na ye de mi kan ye duru wonom de ne pa kire edie ne wo mu ni yesunya bi na aboaye no na brabom na mabeduru hase ene enye kunyi Kesse bi wo menchen amne na babe kasa na ya sante he mo Bossom Kesse ne se ene so hase so na pie mu hase yenye mra ne na ni nkobo ne onche ne nantese e dwumadie pa bote kra taye kire fa so de wo so maye bebre na minim se na wo maye ene ntiema na kwaba ne mfa nkomo nyina hye na mo akwa me je so hema bia boko nyame ne mo mpaibo adumia hwi tia papa be hu ne wani abre kakra dwumadie no a we se die ne nyina akọ na wie ye die ye fetimi ni wadi nkomo se kwanda ho wada ye do fa edi kan akwa wie die na se ahomejim die na se kwanda ho se ti di nkomo kwanda ho die na he dase so jibre na nye be di nkomo wada ma ahade nka na ntese ahima me da wase de di kan nchaka sie nkoma yura otoko hene asante onu ntini eti ba bi nchia sonkonso nkoma kuda pa ku hene onu ntina asisi a na champom fribim so aduru ha nti na de ohun ha boni bi ani sabi Otumfuo Bossom Kesse ai friend kuda pa ku onu sa Bossom ntina ne ye wo fibie mu ha na ye de mabunu ye ti kuda pa ku enim se bia ukoda na edi nananum de se wo edi omoda bi ana mo de kai bibi na ne enim da se ye Bossom hima am da se e ka kuda pa ku a daboni kuda pa ku no e woni nyina so ntira e wo sa daboni kuda pa ku ne de wada ma kire nyina so no oba kura e frene kura mi sisi a e fra ha Kwadaso Aburaso a Bossom Kesse bi o ha e frene kuda pa ku e sante hene japade Kesse pa ya Bossom ni di ni kuda pa ku nti sa Bossom ne gina o ma sa daboni no a e frene kuda pa ku de ka kuda pa ku a bebre na nim se daboni de nanso ye nim ni nyina so nti a e frene sa daboni kuda pa ku ti ni nyina so nyina ne Bossom Kesse a wo Aburaso a e frene kuda pa ku e sante hene japade sa Bossom nti ne nya sa daboni kuda pa ku ku da pa ku da yedi ne se fa so de be ne wo so ma kroi ene asante menya
hema medase em say si afoforo mu Bossom ye to so mi ni kuda pa ku edi kan e wa afi mu o de dwedwra ayi keka awa efi bia akakuru no ene oman ni na o de dwedwra yi sa afi ni keka ni na pra e de afiri ho no de a dwedwra yi ayi amamre a friendshira e de ama koso ne koso ni mpuntu de ama ku se no ntina sa dwuma di koso na bie ajo ne mo ba mo be gora wie di e ja o mo kwede na be ka kire ana o tun safre o ma na o beta ni chi de me ka kire Otumfuo ebrempon a friend na kuda pa ku he de me ka kire na say sabi titi obi ka titi obi kire amamre ne amane sabi nya ne pen so na sha ase ehemfo bibra bakwa na o mo ye so ono so pen so no so aba no so to aso a ya asempa na nkoso a no nto aso na di nshira ne yedie ne mpuntu ne nyini che ebre wo no na ne kuruma nyina ene asanteman na ena fe mabunu so ehwe so kan bi kire na amamre ne yen sheda mfa no adihia me da se de me ka kire mabunu ni se sabi nko hu se nananom akomfo ahia nananom ahemfo ahia na ye amamre ne amane ya sabi nya abosom sem ena nya ade bone sabi oman bia woni nyame oman bia e woni nyame ya asantefo nyame ne nananom a ye beto ye eno ni nyame na ja bibi na akwasikoko krata bia watwere ya to nyame atwere ya kofa akwasikoko nyame ne mum oman bia e woni nyame kwa amana man bibiri so bibiri nyame ombeto ye no mguso ye ho amamre ye ho amane asante ana aja akwasikoko re krata be dada mi akodi na chi nti de make akire YouTube ne oman ene kuruma nyina ne se sabi nyame ye beto ye no nyame ye ni nko ho nye nini nye siesie no na no de mpuntuo ne nkoso ebebre sakane na ewiase ntise enso ne hwe wiase de aye ne wiase ase ewu basa yare basa ani ne ni ho ene nsuo kura ye nom sabi ne ke kwa afuma nsuo sutene ne akosabi ne anom tambia aye wa hode ne ene ukonya ne hen konye bo ba bia nti ahode no aye kakra na me ne nananom ya ne de tie ase ti yan so ye ho na amamre na amane ye ni dim si edi ni a ebe sa afa ye tete amamre ne ye tete nyini ni nhira no esa be sa kan ade back ate na ye na wase bebe na kan bebere wase amamre ne amane no ye di ni a ye be sa afa ye ntoma pa efira ye fansi ase ne ye so de fira ase no dwuma de ndo to so mienu wo ho ti ye sen akọ na ye de besi wo ho bia so ase amba be so Nyansapo TV so
nana do ma chi kura onoso aso ewa ha sabe abonfo bi Banse mi baby pija
kuda paku na ka kuda paku ya obi hu ya bi kuda paku nipa bebre nti ase ya kuda paku no ebi kura se ni hene asebiru sebi ekronto ya ahini e wo ho ye tete ni timi bai enoma ate aka bi ampese di Kenya kuda paku no mo ade fefe ya Otumfuo abrempon ni akomfo wo me nchen a sebi ekronto daroma esibi bitire yewura no mam sa akonya semen hye sa afan emfankai ye nananom yo mo abesene ko me no mudi masi wo mu na so ya sa abre ni kuda paku ehina ti ninka san ko chi medamase amamne ne amamre ne de ya to atwene sebi ekronto every school mu amamre ni amane no esenka school mu pa nanka sa mabusa de amubusa mu esenka ye kyerɛkyerɛ ena ya to atwene kwasi broni eno ma odi abe ene ho ana obi afa ayede na akora wo ba wate kro pakuo ene sebi wo bisa akora poto yo akora wo
nti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mogyabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane Kesse na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame Sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata